Enyinsɛn no. Na nka hwan? Ɛna ɔyɛ adeɛ a me me boo no no, wobɛkyee me kɔtoo mu no. Krakye, wonim saa adeɛ no? Wo nua ba no megyaa no koraa kyɛ. Nnipa a magyaa no for a long time a wabɛdi wo hɔ na sɛ wawo a, wobɛka akyerɛ me, menyɛ dɛn? Ha! Menni yere bi a ɔwɔ baabi a ɔkɔwoa me ma mabɛhwɛ no o, mpaakyɛw. Omega, asɛm a aka kyerɛ me no no, Yes. ma menka biribi nkyerɛ wo. Sɛ nka ɛyɛ wo nua baa a, ɛna nka me mede saa adeɛ no dii no a, anka wo nka bɛyɛ no dɛn? Sɛ nka me nso, sɛ me na me nua baa ɛna ɔne bɛɛma te, ɛna wadi nsɛmhunu na bɛɛma no ahwe no a, me, menkɔkye no nto mu da. Menyimii. Asɛm a obi a ɔno ka no no, Yes. Omega tie. Tie na tie no biom. Wotwe mu ne bɛteneɛ pɛ. Medɔ Nyame sɛ me nua baa no, woyɛ dɛ wo ne na ɛwoyɛ. Wo ne me nua baa no awo na me mɛka kyɛ ma sɛ wɔ bɛɛma menka nkyerɛ wo, ɛnyɛ no nti na mebaeɛ. Nea ɛda hɔ nom pɔtee nti a mebaeɛ no, ɛnie, wo boɔ nie. Me nua ba no wawo wɔ hospital.